Omuzo okoto aba ma nyanim die ne ayi. Omu ma nyina egu abrochire. Sani obeba na oba ohu Ghana ma mobo ne ma ye bre wo Ghana ha. Etoni betene dwem ha se de besi eton ade ye nyoma nyina boa ye de. Uko bisa ye se dollars. Ye toso ye fra ban. Ye nya kan kofie. Abusia akamreti yewa bi na yekwa akoto aba esa nti ene yefato ye ho se yebekwa abontene na afi ye neti memufo akotwetwe nkomo na afi yahwe wona hoboa ode koto aba na afi yabo yasundwie ho daru enso abusia yekopie mu ho no enkomo ne kosesan enso bo a kase bo nkase pete me so abusia let's talk GH rumors and the first time opopin to this video mesro so be subscribe no leave you comment or comment section ho ede amame abusia Kumasi Bola ho market ne yedi eni kireye se eja yakogitimi mufu adwuntire afa abato a enche ne ye ba beto no ho den so Kumasi dwedifo ma omo Kumasi Bola ho abusia omo buofu pacho asunde de nya sunde pa abato ba beto nya sunde beti no waka no emfa bibia amma ye nya sunde a ayetokwa ba yetimbe la Liberia ene Uganda sere to kwesi sie wo hwe arewo afọ se twitwa ese ukwa utimi nyina tie sra bampa ba betue ebia bia ehi obia wo ye Ghana ni tie ehi obia ye petokwa ana afa suma ba so te se ese enoma ebo dedo ade tie bia tu no mem uja ha eto ade ne atum eno so ye dadwe kase pa tie sra bampa se eno de ye too much dodo ebia tu no mem wo to ade ne uja ha kwa ne atum eno so omje bibia mfa maybe pacho baby yadamasi de moba mu ye nyina yadamasi pa aha ye tie manfo adavo ma ene ye tie na sa ke ni editi yes rabai de dikan ye pasumchie de toso yes rabai de nyaka nkokuru enkoku efie de nyaka nkofie adobafo ji ye woche ni du de sa sre ni biem eja no ye power match show then anakufo be ye no o meye maye di aha kufo de kufo ye no eyi no profile no yes mo meye maye de ya sa ye ne hase no ye panana do so ache woni ba umia o mo meye maye ma na ye titi kwam na ase ye de ye nka Ghana ho ye ka ho yes mo po match o me no mo nche dabre mo meji esika o mo nche dabre ne ma ni nyanya bi ye niema enidi abano ye yiri ye ho acho e de ama wo mu ti ye sre wo mu ye tumo wo mu nwini ye so ye ho edwonfo ma wo mu nwini ye wo pa na gya no o me ye ne nyina anya ba bi ntina ye so ye hye ye ma ye sre wo mu ye sa de wo ma se ye pasumje wo me mu aban bi e ba bia ye pe NDC o MPP o CPP o bibia ye pe na so mi mo mu de na etu ma MPP eso ye sre no omra no me ya hono mai amen Mesi Ghana ye hia sumjie sa sumjie wo Ghana ha obia ho ato no ni bi kra na we are okay in life na sumjie ni hwa yentimi meta bola ho ase e ba beton ade entokwa de ye mpeye pa sumjie wo man Ghana se ye hwe enkronkro ma amamman a entokwa sisi so ni ehwe se ni pesi wu na se Ghana obi gya se ye bon pa se ku besi a yedi etuchamo Yesu dimu asumdwe nkwa ni hia for manga na we need peace enwa na meka asumdwe na No kre Ghana de asumdwe de ye mpentokwa onyame le sihine nti de wo benya no manipa ne meye na adwen se wabebu no eye nyame na aboa no no wanya ye pa asumdwe Ghana man so ya muhu ye mobo na ma na ye wo mu ane ne ma ne koyie Ghana no trese empani no omo betena konwa no so wie a omo hu Ghana ma mobo wa wo ba ye mu ahu ba bia ye te a ye ton ade ensu oto a ye betena mu oni e de rubber kuku ye ti se ba ya bo na kofie ne de ade akatakata so ewie ebo ensu a ye ti edwan so ba nso ano ane so otimu sa ye ntohwe nti se yesre nyame sani obeba no oba ohu Ghana ma mobo ne ma ye bre wo Ghana ha yesre no a ne nyame nso be ma so wie aba Ghana wane media no kra wo bi se Ghana de asumje le pe se de be ya e man ni be nya asumje
ɛna yɛhwehwɛ yɛn pɛ wonji yɛn pɛ ntɔkɔntɔkɔ a ɛsisi amanɔne ne baabi metu maka wɔ yɛn ɛpɛ bibia somdue yɛde yɛpɛ ne sɛ Ghana aban ɔho yɛ mmɔbɔ sɛdeɛ ɛsi kɔ ne fi sɛ yɛn ho kyerɛ yɛn yɛtɔre bɛtena dua mu ha sɛdeɛ bɛsi yɛtɔn adeɛ yɛn nneɛma nyinaa boa yɛ de wokɔbisa yɛsɛ dollars wobisa yɛsɛ dollars tumi deɛ ɛnya me ne sɛ dollars no yɛnhwɛ ho asɛm nka na sɛdeɛ ɛbɛyɛ a dollars no so yɛbɛtumi abɔ fam kakra yɛwɔ Ghana sika na yɛdi nso dollars no ama yɛ sika no ayɛ bibia yɛhu baabi a yɛmfamfa sɛdeɛ yɛsra Ghana aban no deɛ ɛduru hɔ a yɛbɛto Nyankopɔn no wɔ yihe deɛ ɔbɛba abɛdi yɛsu biara yɛpɛ sɛ deɛ ɔwɔ so na ɔbɛba o sɛ foforɔ na ɔbɛba o asomdwoeɛ na yɛpɛ deɛ yɛpɛ ne sɛ nipa no ba a ɔba bɛyɛ yɛ bibia yie ama yɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ yɛdwom so tɔn adeɛ a yɛkɔtɔn nneɛma a yɛntɔn ɛmbɔ ka ɛsi a banwɔ yɛ a metɔn yi da biara yɛtum wokɔbisa wɔn mu a wɔn sɛ dollars no kɔ soro dodo nti dollars no so yɛsrɛ wɔn mo ɔwɔ sɛ wɔn hwɛ na wɔn tia duty na mbla fam kakra ɛsi a wofiri ha kɔ bɔko a anwɔ boɔ fofofo nso wobɛduru ha ne nyinaa nso yɛ Ghana o nso wobɛduru ha a yɛsɛ anwɔ boɔ ɔden wobɛduru ha a yɛsɛ dollars nti anwɔ no boɔ ɔden me nso deɛ mehu ne sɛ adeɛ no wɔfa nsɛ duty free no wɔ Togo Ghana ha yɛ ne duty free so de yɛsrɛ aban ɔfɔ kotodwe gu fam na ɔma duty fam ne ɛdeɛ bɛ ne nyinaa ɛnkɔ fam ma yɛ sɛ deɛ bɛyɛ man no so ɛbɛtumi atena mu a akɔ yi ama yɛ sister nyame anim no korɛ sɛ Ghana yɛtea no deɛ nyame anim ɛyɛ asomdwoe man nyame nsa wɔ yɛ so to the extent sɛ na mmom nso no meka ma no asi sɛ sɛsi a mekɔ no no mewɔwe a w'ani gye ho mepɛn BP a m'ani gye ho mepɛn DC a m'ani gye ho mmom kyada koraa na m'ani gye ho enti wo w'ani gye ho no yɛsi sɛsi a de afie de hwe wasetrem na to aba ɛnyɛ kasa ne nyinaa wɔ otirim enti ne nyinaa wɔ otirim na mmerɛ ne so na akoduro na woto wa aba wo nkwa na akɔhyɛ o wakɔto ama we sebe kasa kitue bi bɛba wo hu sɛ wo abrewa bi wɔ fie wo wɔ akora ketewa wɔ fie ɛba hefa na wo fa enu sɛ wo ndu amerika nuru wɔ kura asere na bombo na brasew wo mu nso akɔto aba ma o ma nya nimdie ne ayi wo mu ma nyina agu abrokyire enti so obi ka sɛ jisika wei na koye niema basabasa adwuma me hu a wo fie ana wo na na bia wo fie ana wo nuanom nketua bia na wo fa asibi se ba ne sa e bia wo do obenya ba bia fa na wo mu nso aka apinfofuo wo ayalefuo wo sebe wo mu ntimi na ti na wo mu mpo a wo mu nso hunu ade wo mu nso wo mbeka ne se enti ne se wo pe we ya eduru wa wakoto aba de wo pese wo ye no wa ye eduru anwumre ni ababobɔ wo radio bi wo wayi bi a wuti a wo party de nwini ya wo de aseda manyame enye wo party nso a ni nyina ye efiri sɛ nyame na si hene me pa cho kakra me nso me wo kam sisi abana yɛbɛto no asomdwe na ehia yɛpɛ sɛ party B party A ɛpɛ asomdwe woto abawi a na wakɔ fie akɔtena TV ho fie na wo watend ɔkɔ ebi nka nkyɛ sɛ kɔgyina hɔ na yɛto abawi a gyina hɔ na wen dabi woto abawi na kɔ fie akɔtena se na watend mbe papa no yɛ baba na da wo pese woto abawi no wini a yɛmpɛ de bia yɛpɛ asomdwe kama sɛ asomdwe na memeto megyame ma wɔn sɛ mentɔ no yɛma tiɛ hia asomdwe na yɛhwɛ nti Ghana yɛ bɔkɔ Ghana yɛ bia akɔ Ghana yɛ baako pɛ me no hia Ghana yɛ baako pɛ into mo kotogo into mo Côte d'Ivoire Ghana na yo mente French na wo so wente French nti Ghana na ya ehia pa so mbe kama amahen abano de do benya bia ye o se ababunufo no mo mani da ho ntopasem de hu hia kra special ma sentokwesi o mai ma ya asem be mo papa enti no ye hia ne se woto abawia na akofie wo akoda enumre tam no so ne abuba do benya na mpilimdie we nye ntopasem bia ye nyina ye baako so oba onka se we MPP ni diska we NDC ni diska wadwuma wo ye no na wo se o mo wani ku ho na wo ye enti ntopasem de ye sere o man yempe basabasa bia wo de meka no Ghana who for the baby. After that, no, young Quella Bano, every like about Moko.
because they say in Kwaba, and because you know, on the point, they say about Tono, a bear, the some say, a man walk what to go near Dr. Mensa for Mano, and then young man, and Dr. Mensa for anyone. Yes, similar about you are. Then they be any Papa, Edilam, your friend, not from Mano, who to have a Roboco Fia, because about the football dinner, the vision about to get the football because the same say, if you get a piano, if I come upon them, if I have a penalty, then protocol, then put the beer, then the hotel, say the bear, one of your civil on a comma, or before I come a walk, who far come over the young, because you are Kumachi, if I go to a papa, for drink, go to a papa, not as a discount for trouble. What was this kind of trouble? What's about one summer? People who was a war. Do I want to know what do you call Sir Andy Pinapa, or two, Sir Andy Pinapa, or two, Sir Andy Pinapa, or two, Sir Juan Apana, or two. Then so what you call for this sketch? They say, says some dear, your friend now about